Audio Jungle. When ninja was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, however, also. Don't care. What do you want to know 10 times a Choma? Also, the crown who's so muscle in Ponaco Tito. Church we pray complain beyond through beyond. Hallelujah. If we say there is no perfect church in this earth, asole ye papa ye nipa ade a ye besue wonya mu chefa saa honhom abonesu na wadane no asa anya saa de a asase so ni papa bi ya ni asase so. Hallelujah. Praise the Lord. Nti de no ye papa oba asase so no oye one pet. If we creation ebesi so okoye na friend Jesus. Yes. O sheda be ye nipa ana o kire ye sade e wosa yesi tenase ne nante ne kasafa nti eno no ne susu bi a obetwa to hoja ahoko ye se maye hwe obi ya nti omo mutimi ye nyame adwuma ye kura otoro semu no omu yi yani ekosi sa papa no so se sa papa no na ye nhwe ne nyeden nsua ana Hebrew a edi besi ne ye hu de o twero ye no book in our altar, but no new altar. Jesus. Any Bible, it is obi, Asian moving or can. Yajitumba, a nim book in our day or Troy, a Trosan, but he was some quadia, Yan Trodia or Troy and Anshan, any Bible. Sao book in Mukran, Omokan said, Yan shed obi, ah, or ye GDA, a decam for, and was I GDA Indian, year for. Obi no didi be sell. Yes. O didi be. Yes. But what didi be sell? Yes, Kristo. Mr. Oyebuso asama ya acheso. O di Yesu di na sell. Say Jesus, ona ye gidie mu di kanfo ni wiefo. Ono na ye hwe no. Paul be ka bi say mo nhwa bi nhia me sade me so me hwe wan Kristo. Owie na asafo no o say asofo enum a mo tete asole baba ko no. Munyina momfa ni nsiwo amani nkoduru hwan susu bia Kristo susu bia hwan Kristo susu bia enti tie court we enye awrade ni so ade hunu ni se obi mra heaven but na ni so ade hunu se enipa nyina anya se hwan mata se enti se brarich ye nyina ye wo asase so no ye nyina etimi 10 eye se Jesus I don't think say heaven mu hia bi. Amen. Tinye rade botaye ni say me emos meba heaven. Na emu ne botaye ni say metimi ayese hwan Jesus. Obi anse sa de ne nso. Rade ni so ade hunu no. Say obema ye nyina ya yese Jesus. It was say yentete nipa no no muntimi nu Kristo susu bia. A nipa no enka ne hwe. Sa nipa no ne betimi apase tru. Hello. Hi. Now problem in the baby as far as you free. Be Galatians chapter 5 verse 16. The entire problem a war we are ain't means to put down. I want to start here free. Yes, you about the baptism of the Holy Spirit. Short teachings. Now you're home. At Galatians 5 verse 16. Was in home no ni person. Home any person. Number 2. Ko Mesemo say monanti ewo hunhum na muni honam akono achi na mamuni honam akono achi na honam kondo tia honhum na tie wase saa ne ma eyetu honam no ne kondo tia de honhum na honhum tia honam ana honhum no su tia honam na nema me ni nsia saa ne ma me ni omani nyedai ensia full stop obi anka de omani nyedai ensia kabie omani nyedai ensia Eda owo bacha on sorry. Sadem ma de jani ye wolu ma wa give your time. Amen. Amen. Eda say one yam say. Okobe is o head 70. 67. When it 70. But you ka say obi ni obi ani nhia twi ka say ma say
nipa we deɛ ɔne nipa we ɔma ni nhyia me no nka ana tambia no me hu a me no ne ntokwa na bibi atisa nti ba sa no a tambia me hu a na me bu afu makoma mu enti me ni wani nhia ana obi aka cho se sa nipa we ye wudini ana wo ye sei sa nipa no so hu na wudi no anim yenu na ye dai je so nipa boni ni ti obi a ye nipa boni ni ma obi a no hu na wudi na ni nhia bonsa maja hallelujah ɔse saa nneɛma mmienu no ɔmani nyɛ dɛ nhyia etwi kasa ɔmani nhyia nti saa iron gate for ade na ɔmo so no wɔn sɛ nipa nyinaa nim sɛ saa ade no yɛ nipa tamfo a wɔhwɛ a ɛbɛsɛe w'ani nti obi hunu yɛ adeɛ na ɔyɛ na ɔyɛ fast ɔyi n'ani anaasɛ ɔkata no bi sɛ ɔne saa adeɛ n'ani nyɛ dɛ nhyia kwasɛm hello ɔne saa deɛ n'ani nhyia ohu pɛ ɔwɔ sɛ biribi si nti church problem a ɛwɔ mu no ɛyɛ because of honam ɛne honhom a ɛdi deɛ yi ɛdi deɛ yi afra honam ne honhom a ɛdi afra na yɛnsua adeɛ kakra yɛnhwɛ adeɛ wɔn sɛ yɛnim sɛ asubɔ na ɛwɔ twerɛsɛm no sɛdeɛ Bible kan yɛ no nsuo mu deɛ ɔkan ɛna ɔka nkonkron ne wogya ɛna ɔbɛka ɔtaeɛ ɛntena wo bɔne mu na sɛ bɔne asotwe ma wo so ne nka sɛ nkonkron ne ɔtaeɛ subɔ ɛnyɛ nokorɛ hallelujah na sɛsie yɛn yɛ som no a yɛwɔ mu no nyame adom a ɔkyena teachings no obiara mmra na ometeki saa nose ne bi ɛm sɛ maka wa apɛn ba yɛn ntumi ansua difference ɛwɔ apam dada ɛne apam foforo mu wow ɛyɛ adeɛ kɛseɛ yɛbɛtwerɛ wo yagu ane atwerɛ wo yagu a ɛnyɛ pɛ ebiara ne deɛ nti in the olden days in Old Testament apam dada mu na yɛbɔ asuwei nsuo mu asubɔ yes or no yes na water baptism ɛwɔ hɔ amen ana yɛ adwuma enti odifo a otwa to ɛwɔ apam dada ne mu no ayɛ de ne be beginning new no ɔbɛbɔ saa nsuo mu asubɔ ne bi ɔbɔ bi ɛna ɔkyerɛ mu ma yɛhu sɛ apam dada no na yɛ honam som na yɛ abɔfoɔ som na yɛ afobuo fom condemnation worship what I say ɔkyerɛkyerɛ mu saa yɛ owuo som ɛyɛ owuo som nkatani mu som enipa som honam som enti omu time na omu kon ne yakɔ ne physical meboa enti Old Testament yankase di ma obi ada obi anhwɛ omu fie ne man ka kyerɛ sɛ bɛyɛ mi sɛ opie great prophet ɛbaa nyina obi anya bi da ntɔkwa bi a no omu kɔ bia David mu ntɔkwa omu kɔn yɛ ahemfo a ɛbaa kyerɛ sɛ mu nyinaa ntɔkwa omu kɔ yɛ nyinaa na yɛ deɛ yi physical meboa a yɛn nse kan yɛ ɛtwe baaba yɛ die a 2 Corinthians 10 was say yen yet sa ye tu no yen yet time in the enya de onam ana tu yakode na was say sa di tu sa no because na yenim say tete no omukuta second agyan meboa na ye de physical wo de wani hunu ba o say yen yet time in the yen tokwa no enya hunam ntini ye weapon no so nya de onam de ye say second ye hunu nti wo so abetem say ye wo hunhu mu second ɛne ɛwɔ honam mu sekan yɛwɔ honam mu kon ɛne ɛwɔ honhum mu kon honam mu kon yɛ sɛ obi abɔ obi asom ba yɛn yɛ time yɛn ko honam mu biem ebatɔ mu follow me yɛn ko honam mu biem saa pɛpɛpɛ na saa subɔ no nam sɛ na yɛ honam ɛsom ɛna yɛntumi ɛngyampo deɛ edi kan nkɔ deɛ ɛwɔ mmienu nti na wɔ sɛ yɛgyina dada no so ne ahwiri akɔ deɛ ɛyɛ pɛ ne mu wata seɛ enti I was say pass it through the Old Testament and the New Testament. But you come. Tina Galatians 2:21 na kan say emrane timi ma obi be ye otenini dia na nka Kristo wuo no ayekwa mfaso bia ni so. Owie no tebe mu say emrane be ye yemfo watchman owote ya kosi say
gidie ni yɛ ɛbaayɛ na so yɛ part of it nti gidie nya abai die na yɛnni ɔyɛmfoɔ no deɛ asebie mu wow amen na mo yɛn ha deɛ ti de ntia yɛn Jesus yɛn si ni fam no apam dadafoɔ no na deɛ wɔn di n'akyi yɛ Moses ti Moses ɛbɔ wɔn nyinaa su ato ɛpo so ɛyɛ honam mu physical ɛni hunu yɛ okoyi wɔn bere firi wɔn so na desoa ɛyɛ physical bayɛn deɛ di n'akyi no ɛyɛ Jesus yadesoa oyi firi yɛn so no nyɛ physical ɛyɛ bɔnne adesoa wama yɛ home a ɛyɛ daa home a ɛnyɛ meme ndanko a bapam dada home no na yɛ meme ndanko a bayɛn yɛ home deɛ ɛyɛ daa nti deɛ wagyae bɔnne no wagyae forever and what ever wonderful wɔnyɛ bɔnne mfiri dwada na wɔn home kwasiada na yɛsi dwada mu asan akɔstate daabi na Israelfoɔ yɛ adwuma na meme ndanko a wɔhome bayɛn yɛ pɛn so deɛ yɛmmɔ adwama no adwoada yɛmmɔ ne brada yɛmmɔ ne kuada yɛmmɔ ne yawada yɛmmɔ ne fiada yɛmmɔ ne kwasiada yɛmmɔ ne dabia ebisɛ yɛgyae wonderful yɛhome firi ho amen nti time a John kasa no ɛna wɔse me deɛ mebɔ mo su deɛ akɔdeɛ bɛyi adwensakyerɛ mu munti asɛm no yie adwensakyerɛ mu yɛwɔ emotional faith and instant salvation yɛwɔ genuine salvation ne yɛwɔ real salvation nti mebɔ mo so akɔ adwensakyerɛ mu owie no na introduce wɔ bi foforɔ hello introduce wɔ bi foforɔ ɛde ne ɛyi ne kyerɛ yɛ sɛ obi foforɔ di m'akyi baa ɔno so de asubɔ foforɔ ɔyɛ dɛ ɛɛba muncha asɛm ne yɛde nti a yɛwɔ Old Testament yɛwɔ New Testament yɛtumi kɔfa reference firi hɔ no nti sɛ nka ɛgya yɛsua deɛ ne kɔ deep paa ɛngyema no nsi bɔne si yɛsua deɛ kɔ deep a nti saa tekyi nsuo yi sɛ ansa na wobɛtie wei no mo a mohwɛ video no nyinaa ayɛ adi kan kɔhwehwɛ salvation plan no na ɛtie no wie ansa na ade second wei na yɛ second one wɔn kronkron subɔ no nti ɛwɔ nsuom deɛ na ɛwɔ wɔn kronkron deɛ basɛ mi sɛ da gyina wɔn kronkron no deɛ no so paa mi sɛ da nyinaa so da nti ɔbɛkyerɛ mu sɛ obi di n'akyi baa ɔno nso ɛbɛbɔ Yesu a ɛtɔ so sɛ mmienu yes hello ɛna ɔkyerɛ nipa koro a saa subɔ no ɔbɔ saa subɔ no nyɛ sɔfo biara na ɛbɔ nti asɛm yie ɛnyɛ asɔle bi na ɛbɔ ɛnyɛ odiifo bi na ɛbɔ nyɛ evangelist bi na ɛbɔ nyɛ teacher bi na ɛbɔ bawee ni deɛ ɔse sɛ ɛne ɛte yɛn nyinaa maame wei ɔsɔle kɔka nyame asɛm kyerɛ obi na nipa ne nya kasa wagye Yesu adi nko adeɛ a wɔsɛ ɔho kwan so ɔyɛ dɛ bɔne su yes wonderful munkyɛ asɛm ni ɛne direct quote wɔsɛ sɛ mokɔ na mokɔka asɛmpa no kyerɛ abɔdeɛ no a deɛ ɔbɛgye di no mommɔ no su meboa na monkyerɛkyerɛ no ɛno no wie a wawie w'adwuma wasiili wapem nti John kasa no saa toa so sɛ saa wɔ nipa no deɛ ɛtwa sɛ ɔdɔre na me deɛ me so yɛ dɛ ɛhwan na he's talking about flesh and spirit ɛwɔ sɛ saa som wɔ yɛ ɛyɛ honhom ne nokorɛ som no adeɛ bi a ɛyɛ carnality ɛyɛ less ɛbaa mu ni sɛ yɛnyɛ yɛnkɔɔ saa ahenni yɛda so te ya nti ɛntimi mma sɛ yɛnni honam aduane wate aseɛ yɛnnom honam mu nsuo yɛnnante wɔ honam mu nanso no wɔse ɛtwa sɛ ɛno no ɛso yɛ dɛ ɛso yɛ dɛ ɛhwan koraa na deɛ ofiri soro ba wɔkyɛn nipa nyinaa no ɔno no deɛ wɔyɛ dɛ ɔdɔre munti asɛm ne nti no ɔbɛka sɛ ma mo nyɛ aduane a ɛsɛe ho deɛ adwuma nti Yesu sɛ mo stadi na wanya hɔ wɔ obi aba fie wɔ sɛbo a ne wɔtwa nagu sɛ adeɛ na woyɛ no adeɛ na wo yɛ wɔ adeɛ a ehia ne deɛ fata ba yɛyɛ deɛ ehia wie ansa na yɛ deɛ fata wɔnti ase toilet de wo na sɛ wo kodwale a ne mienu deɛ na ɔsɔ ɔyɛ no first toilet
nti uko jamu wie ansa na wako dware Yes. nti otia no say ade na maame wo ye no de ehia pa na wonu anafa no every say de wo ye no esai but de o ye na nya dai ensai. Wonderful. Nti ono de etwa se odore na me de misu hwan eye serious pa yen taking it serious attitudes way obusafo enti me I don't blame enipa oye wonam nipa e be den watimi ate twrase be den watimi ayese de Kristo hwehwe enti every day that person is allowed to cause confusion because he's carnal. Amen. Nti saa subo wendi obia timi bobi hwensole e wo wiase bebrebe asofo bebrebe obia timi bobi but wait there some millions of people thousands of Christians wo wiase nyina saa de Zion ye nyina yakoboa ye ho ano o de mama fe no nya example ye nyina yakoboa ye ho ano kodi communion ye nyina yakoboa ye ho ko basu okumase no on say eye one enti weni de obi timi bobi watakrade obi timi bobi wa America obi timi bobi wo boase obi timi bobi wo baabia ba weni de ni pasai one pe na te bo and the boss asu we ya friend say Jesus Christ. Ono nko a ono a na bo asofo ono a na bo nsonema ono a na ba nwomtofo No cre. Oya one person ono nko a ti wa say me de me bomosu akọ adwensa kirem na obi di machi ba ono de odede ai niema mienu odede ai oja ana de ai o konkron ana ebebo mu na mo difference wo mu susu ni se me wo ba se me nkobo wasu a me sofo me nkobo wasu a me ntimi deny me bo a okay yen deny obi a onya ka so be bonko ade a edi wasu ba ho do e koso ye wo mo bo no swimming pool de wo ba na sole dem de wo de ka nipa na mo maso omu nyina ase ni nyina ye de bayi esubo hello omu nyina ase ye esubo nti Yesu ekọ nu sansu ni mu bi owie ye no na ono no nya sansu bo no ba obie no utimi nya bibiem apart from ono it take some time some days sana nipa bi so etimi nya bi ti sa man no ono de onim adwenim onim akomam nim kukuwam nti ono no nyobi na man information ba ye de be preach wie na so wagye dia yenim wadwem nim wakomam so ne obi na te so twempana so twempana itimi de ukonum ya pagyaw na ya bo Yesu din e de ato so bata fa me kinman ya bo Yesu din de ato so se ya bo wasu ase ne din mu na sa ya mpase unipa na ye bo no Ebenezer bra nipa na ye bo no eye no kurem se de me sofo no me kan ne se me de na se Yesu nsa ensuo ni mu no Yesu na so ne nsa eyi ni pie. Wonderful. Hello. But you follow me. Because ye ko initiate na ma obi. Na se nipa na be hwe na ya mpase o ye ne dia dia osoni mu. No no na yi na firi nsuo nim. No na ko sa second level asubo no. Eye Christendom. O de nipa ni be wura kuro bim ahiniye bim. Ahiniye bim. Onze ma kire mo wa say ye the kingdom of God. The kingdom of world. Yeah. The kingdom of what? Heaven. The kingdom of what? Heaven. Any other kingdom of the earth. What I say? It is our kingdom now. Yen okan wansem. 1 Corinthians 14 kura kan wansem. Sa hini no cheda hini kro. It is o tu free sense no ko bo so do ura sa hini nim. Sa hini no enye osoro nya heaven no. Enye heaven na asasi so. Yani yatie nyina o mati Yesu ade anu kuroma hon konkunu ti omu no omu ya henie nima. Yes. Mato ekom omu ya henie nima ana ose sa henie no enya de ani ya dai Etua na emom ewo hefa akomam enti na ye de ba de a wo konkron se bo ho pa eya tanasi na se eya hon konkunu ho asem ana na wo ka. Yes. Enya physical. Hallelujah. Enti
mintimi nkasa reject we but enye so eager about this baptism ne nya isa second one we ti say am pase onwuma bonsuo mu nyina ni padudo ya bo mo so wonsuo mu nyina ewo nkwade ya onzanki any problem bia o de wakora check 20 portion nokwasem meboa yes nti na ka wo hwe ne yedi ya na wo se ne nka da bia okoye wia ne asade na koye dai akonum ne asade na konum ne asade na konum ba enye sa amen me se enye dai enye sa nti ade na yesu and taking it serious because the time is up nti honam ene honum na di afra e wo wiase ne nsolemti confusion stop da because wasi enhia entimi nya adwuma ma ne nyeye because the honam ne de ba ene de honhom ne de ba always honam no de wo pe honhom ne nya den empe de honam ne pe honhom ne mpe always ti da bia no e create problem e create confusion me say ba me cite another example was ahwe sa lanten we tetekania we no sa tetekania we no won say diana nkasa enko ena ade na ehyemu no aye seleda sede no so nko ena oil na egum no enko meboa yeah they have it already banim say sa kania we ya esi we oil wom timaban ni shade wom but it can never give light and heat yes what I say entimi ma ehyew ene han okre ana yen so yen ye de no saa honhom oye was it fire and spirit meboa internet say it provide light and what heat yes it provide light and heat into creation say what the boy no niema bi wo wa nipa honhom ne honhom na oka ho asem no First John 3 u read ni nyina obekira osare no de honhom ne honhom no saa de we ne de ewo mu dada a wo de aba this earth okay and today a ubetimi a function etimi a give you light a give you heat a burning niema no eye da saa de na yemfa yani hunu ne enim ba bi efiri ba ye a ye fire no ebe so saa de we mu eka oye no ne timaba ni boma asa esa ma light and what heat wonderful hello hi about what them tell you a man light and heat just a fire never come yan to aso nti saa subo we yen nyina obi anya bi be na de ye wo second one we so saa second we ni ye honhum made anya nisuo yen tua sika ne nipa ba ko peso na ebo aye friend Jesus wana be bo churches nyina obebo wiase nyina obia obagina di enya wo sofo hallelujah praise the Lord na meyen in the demonstration form na obia tiase in sister se wo ho na se church no ye be pe bibia ye be pa abrabo bia bobo ye be pa adwuma bia ye be po empire bia bo aya akomtini bia won ba bia twa se o ye fa ne ba bia oboko amen baby also oboko denti na bi mu ko bon so masu bo wiye na star ansana Paul Christ ekoto mo ma ji Yesu adi aye bo masu awon konkono e be take control ni e quality say what flesh and spirit ti asole yentu ye ni we dia hin e rule over churches. They are in a rule over leadership. Nti eye true say ye focus so papa no. Obi a wan nya sa determination is say me there is about Jesus there. Masa oboa. You can't transform because looking unto him, you can say looking gazing after something. You are glancing and gazing.
glancing there you can turn around anytime. But gazing in the air, could you say the a word you know? What I say? Could you say about the not the free mobile? Ayo. Until we gaze after Jesus, but we don't glance after him. But I can see, say, nowadays Christians there, we glance after Jesus, but we don't gaze after him. You wanna or share a software, one or share solid, one or share nipa, then you Jesus. And you know, at the end of the free side, the pan wabamo. Amen. Amen. But the manu be siano, and he or chem say, you honam any home. 1 Corinthians 15:50 say, now honam any muja, ain't me nya sa edia. Or say you can't inherit. Say, I say, obin to me inherit bibia. I can't inheritance as such as say. Yes. I did ye, and he men can say, Obia or ya cripple, he can't ride bicycle, meboa. He can't inherit bicycle. And he won't namely muja ain't to me ya onyankopon ahini no. No, that's what I say. That's what I say. Oh, simple. Was it ahini no? And yet he said, your money to ya, name of Mumuna day. And I say, the oya won't namely muja, sign in I can was some own to me ya. To me, there you are. Yes. Obi oya kana, I'm telling you. Flesh and blood, obi oya honamu nipa. Sa nipa no entumi nya urade honhom. Da emani nye impossible. Owie no wo chirem say na sa honam ni emoja no, omu ne honhom no omu ani nya dai. Ehia. Ontumi inheriti da amfa nyankopon ahenie sa ye honhom ontumi inheriti nti sa nipa no ubehu ni se wonante wo honamu se de ohu o physical sa nipa no okasa e wo honamu sa nipa no odidi e wo honamu sa nipa no odwene honam adwene saa nipa no otodwom ewo honam but omu follow me to wase wo no wo honam no odwene honam de adwene meboa my kind quotation be here Romans chapter 7 Romans chapter 7 verse 5 Romans chapter 7 verse number 5. Ɔsɛ yɛwɔ honam mu no ɛne bɔne nsɛ soɔ nam mmara no so yɛ adwuma. Yɛwɔ honam mu no ɛdeɛ bɛyɛ ɛne bɔne nhyɛ soɔ. Ɛna mmara no so yɛ adwuma wɔ yɛn honam akwa. Ɛna mmara no so yɛ adwuma wɔ yɛn honam deɛ yi. Akwa mu. Yɛ honam deɛ yi. Akwa mu. Akwa mu nti mu hɛ ɛne nam mu nti esu ne ɛban ɛne yɛ bɔne akɔnɔ efi. Ensemhunu keka abufuo ɔte saa nneɛma no ɛyɛ ɛnhyɛso a ɛne nam yɛ adwenem ne yɛ nipaduam ɛyɛ yɛ mu deɛ yi adwuma sɛdeɛ blood circulate wɔ yɛ mu no nti wɔn sɛ Romans as Corinthians ne kaa sɛ deɛ nipa bi a nkonkron ti ne mu bia ɔno so deɛ circulate wɔ ne mu da bia anɔpa wie ne nwummerɛ ɛyɛ deɛ bɛho ɔdɔ a ohyie gu mu ana honam mu ni ne deɛ ɔno so deɛ circulate wɔ ne mu ɛnam ne mu anɔpa wie ne nwummerɛ ɛyɛ honam nhyɛsoɔ honam nhyɛsoɔ a ɔno deɛ ɔni control to ɔsɔle a saa adwembɔne medwen sɛ mehwɛ nipa wei koraa mehwɛ a wɔtaa me mehwɛ a nipa wei ne mehu yɛ nahi mehwɛ a nipa wei koraa waka me ho asɛm mehwɛ a nipa wei koraa wɔyɛ korɔmfoɔ mehwɛ a nipa wei koraa wɔwɔ bayifo mehwɛ a ɔse saa adeɛ no na nipa no ɔsɔle a ne nam na adwene mu honam nhyɛsoɔ etwi fa ne mu yɛ ne mu adwuma he cannot inherit the kingdom of God ɛnyɛ New Jerusalem ho asɛm no wɔka he's talking about Holy Spirit. Am I talking to somebody here? Yes.
It's talking about Holy Spirit. But that's sani pano. Untimi. I just repeat it. I say na yewa honam no. Ene bɔne nsa so deɛ nam mmara no so ɛyɔ adwuma wɔ yɛn honam akwa mu. Sɛ yɛn nso aba ma owuo. Sɛ yɛn nso aba ɛma owuo. Afe yan wake for the wages of sin is equal to what? Death. Mewa. Yes. But the gift of God is equal to eternal life. And he said, yes, so about my death, dear, not any pan where they Ojan woo dear. Ojan woo, Krama woo Kramai, not punch a wapunch. Yes. And he said, Bonia catch any woo. That's what I said. Bonin Sasu and Nami Muye Jumano, Esu Abama, Owa. Nessa will end product, and where are you going to end? Oviano ba Romans, and say, now, when I'm margining, a unit time. A town and coupon. A time Unyankopon, and to me, Fano, and so Unyankopon, the acid. The Unamun Sasuo, flesh, the end product, a death. To be on Namunam Obewu. So a money for say Obewu. But the what did Christ Dino or say what Choma Frisa will win him quite and come with Tom. Wonderful. With Tom, every womb, a conquam. Flesh, flesh has identification, flesh has division, because a count or say a decasa. Flesh, our identification. Yet me identify flesh. Meboa, and flesh, our division. Hello. And a division. After young to us, and to just our quotation is Romans chapter 7:5. But you'll be able to on Kamame. Now you won't know me, Neponesa so nambarano so, show you more Juma, Yahunama Quam. Hello, Yahunama Quabini de Momo Bossomami, Yahunama Quabini de Yes, sir, you're nine. Yeah, Bema. Enti afe yamfa o de yamfa ye bema insight example se wonam enhye so ye adwuma ye wonam akwa mu a ye bema ye di etu enim ye wonam na asa nya wonam wonam enti ono no de eye nimu adwuma no o de koye de adwuma o de body yi ana oba no ne ko ba adwuma no so de ono so one ne de koye na ye no so ye wonam na nya wonam ye wonam enti on so mu mienu they are causing sin enti after omu product no the omu yan end product be free ni mienu mu nyina aba na ye de yi yeah honama kwa enam me honama kwa boni enamu ebi ne mensa eno na ma me di ba wo so mpau dia ode mensa we ye ne sa me de kofa ade anya me dia honama kwa ne bi nim ano sa me de ka asem a me nya dai mi hunu ye na mi nim me de ba adapa honama kwa ne bi nim ani sa me de sha na de pornographics movies me de teta oba o dware apa ni tunu ma hwe tunu mu nso wo bi o tunu mu zo po ba ne de ahwe ye nyina de tutu me kura me tie me to so tie ma bebere zo po bi bi ahwe ana me boa true ma me fancy wa me boa tina ma se ko to agusu me pese o be hwe na to so nti amen enti wonama kwa na eto so ye bia hello ayana ope oba ho ahwe ade na opa ahwe na yeden enya wonama kwa na bia eno so sa yetu enya hwe eya wonama kwa eno bia nurse for kra omugya wodom hwe ni free hwe nim no for eya wonama kwa ni bia na senya bia eye bia into was say born it works through a year jumo ye honam akwa we mu ye jumo ye nan to was say a nan
etumri ka kwade ebe bonim okay nti ye me nsam adwuma no ama me wi ade no aye te me bu me no me ye dai wa ye dai owu ye nti na asa ye no kra na asa nya no kra no kra 13 Romans 13:14 so Romans 13:11 yeah fast ose Kristo da na ben na ye mo fi se ye nim bre no se don mo fi enem story no anya adu yes na afei ye nkwaje abaya chen bre a ye da na ye na afei ye nkwaje abanya chen da ye da na dia yi agidifo no wo de wa no ka so abaji Yesu adi no to asoma me ose anadwo akonanim adechia ben enti ma yenyi esumu nyumangu enti mumma yenyi mumma hwade ose yenyi ntumu mebwa ya ebi ti se den kura mumma yenyi property so niema enye den entumu na sofo ya aba enie ade anam ye oyi ni nya atogu ma yi property no so niema de yi atogu ama property na dia na waso hwe ni so enti na kodo no mu no Bible say ya busa ne se unyame ne na wo som wan wo sole wan enti omu hwe ya asote ni nya omu hye se omu twe kodo ni mu niema na ye dai atogu wow efiri se ensuo ne kodo no ye wo kwan se ye faso adi tu kwan ba ye ni kwan se ye ma ensuo ne bai de yi enti ade bi e betimi akoso ham ama kodo na senki bian I have to take it away off sister I'm telling you a bread will say adamfo bi wo free life no kwasem pa what did I make am yes because enkwaje your individual I'm telling you da bia me kan bi wa 1 month kwana ma me wo hu me da kwa me na we ntia unya nkwae nom wọ́n sẹ́ wàkáì sẹ́ wọ́n dẹ̀ wọ́ mi funuma na kasa ẹnso ebi wa bọ̀sọ́mẹ̀ kura na mi hu n'anim da obetumi ewu misu betumi ewu awabra obi abẹ ọ na de mba ẹnso mẹkọ ẹja mi wa enti savage yẹ individual church enye kuo church enye fellowship abi bàtà ọmọ ti dẹ̀ mẹ́ka yẹ wọ ha sẹ yẹ bẹ for me the image of Jesus. Yeah. To see Yisania man tugu Kasabia air so harm in the ship, Abama ship na sink, Ninzuna bum, Amama Kudiasian. Take it off. No correct. But I'm telling you, one say the name Makuduano yes ham. Nay why? Ye in the tomb on the DNC ye. Some year by. Into a say a hino. Aben ama de tiene yaba enti esumu nima bia no si yedai yenyungu si tutene na uya wanyina wa na yedai na yense han yakode yes enti after some mateki monzolemla mateki we off no onza ahaya ne yete ha ene ye free an hom na do ma behemu ya hom na behemu tofo no ya replace animtofo yes ekom ya replace animtofo enti se me take away no offer yen circle light no kan ho asem light no your word is a lamp unto my feet and a light to my enti won say ya be hu light no wa e ade na produce light okay you know dey na produce light fire fire produce light fire otta say interface ya be ya disuan no so say me yi efini tugua was me provide light e dey na provide light dey na the light ba ayeja yes ana say afa me so me de hu konkro ne dey ai oja enti na say me take off the sinner e dey na me fa replace e dey ba dey Holy Spirit yes ano na look kire mu say obi wo wa oba no empaibo ne ne den ye deliver no na ne ma na fidi mu ko no wasade ko di aworo na ntima ma replace enti saade na oyi firi mu to twene ye no
on say Yona tama na ni ba no so yi ni free ensuo ni mu no wankɔ kodoɔ ni mu bie mu ɔkɔ asase so ɛdɛ kom wankɔ kodoɔ ni mu bie mu enti sɛ maanyɛ careful na sɛ revival yɛyɛ ɔna tɛ yɛ mpaeɛ bɔyɛ ma bɛbɔ mpaeɛ awurade akɔnɔ bɔne abufuo nhyɛsoɔ anibrɛ anwinwi sɛm keka yi di minya wayɛ delivered yɛabɔ mpaeɛ atu bɛbɔ fuu vɛm nti yɛa na meka kyɛm sɛ all night wonyɛ ready sɛ ɔbɛba all night ankada better ma wo wonim sɛ malaria aduru yɛse yɛ ma wo sɛ nom dosage 10 na nom 5 a wasɛe w'asɛm ka woanom koraa because afei na wobɛma mmoa no bi wɔ fudie mmɔ nti wobɔ w'adwene sɛ wopɛ sɛ wokɔ heaven bi wopɛ nkwagyeɛ na womɛki attempt no a wasa ate ada no ɛno nti na ɛsɛ wo life no ayɛ worse ɔnse sɛ 1 year ne womɔ mpayɛ anadwo da ɔmɔ mpayɛ anadwo da ɔfaa ne bible wei paa hwee mu tena ho bɛyɛ 30 minutes no masa ɔpɛ ne mmara wɔnwu ɔntumi nkae da koro da ɛden ma no wɔte sɛ yɛ convangelism a na ne ho yera na ɔpɛ kɔnyɛ dwane hello hi nti sa ɔsɛ mo nkwagye na bɛn kyɛn bere a mo gyidi yɛ no yes abɛn paa serious who is taking the kingdom Jakansi 14 ni mami ɔsɛ moma yɛ nante fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ fata deɛ awia monim awia nanteɛ amana da hɔ a meyɛ da yi hunu awia nanteɛ dadoa da hɔ a meyɛ da yi hunu ɛnyɛ agobɔne ne nsaboro mu ɛnyɛ agorɔ bɔne ne deɛ yi nsaboro mu agobɔne boxing ka ho wrestling ka ho hello hi wrestling ka ho ba asɔle a bɔbɔbɔ ma ato ne osuso mu no fo rough ɛnyɛ dwamammɔ ne akɔhwie mu nyɛ dwamammɔ ne akɔhwie mu ɛnyɛ ɔko ne nitan mu ɛnyɛ ɔko ne deɛ yi nitan they say come here say the word bitterness so yi ska free why say any really wiase any churches unforgiveness because nipa bia me say nipa bia won woda so te ase a hu say me na wo say nka ana say me obi me somebody ebeba wotim da say me after all me na sorry nya me da no me na me panyini I'm a leader me na me father ofia me na me mother wa ha me na me director Bible say Jesus ono na owo Nyankopon tibia mu de nanso he consider himself as what? Nothing. Enti enipa bi oba consider no as somebody bi eni wa obetimi atake the kingdom because always obenya call to be say why no yes asem bi ntia nka wo hey me the sorry one bla the Bible speak na nkɔkorafo bi baa bi no mu ne nkra ne titi om anim baako sɔle no o soja ɔka kyɛ sɛ o sɛ da meya no ɔyɛ ɔbɛbɔ na suma ma bɛmu na hwɛ ɛdɛn sɛ wabɔ dam Bible school nti na wɔanya kwan na mete ya wo ai ɔno kora wɔntimi anwie ɔgya yi hwɛ enti sɛ mimi hu sɛ ye sua Yesu se wankwasi ndan no ho sɛ wɔyɛ 10 pesos ana 1 cedi mbo nti da ɛbɛba me tim sɛ Amos I am the general secretary of Pillar of Zion Church I am the resident pastor of Obuasi. Yes. Who say man no day? My day papa. Ɛdɛ bɛbɛ utim saa day na masa asɛm na yɛ ka no yɛ kasa konsumo no kɔ yɛ bɛ yama asɛm no korafi kɔfiko a yɛ nya particle bi awo cause yɛ nyina yɛ nkwagye nti ɛna egu a wɔbusafoɔ
na yɛhwɛ yɛ ayɛ ne a na yɛbɛsa asi yɛ ne yɛ ho kwan efisɛ ɔbɔnefoɔ no bɛfa wei mu wafa mi mu ne yɛn nyinaa yɛde akrahye ne yɛasan tini kwan sɛ asɔre panyini hu no nso yɛ asɔre panyini sɔfo hu no nso yɛ sɔfo hallelujah praise the Lord because yɛdi kanfoɔ ne ne wiefoɔ no se ɔbaa yɛ for sacrifice no wɔamu ne ho sɛ wɔyɛ de ayi onyankopɔn wɔamu ne ho sɛ wɔyɛ obia ɔso bu ne ho nothing nti deɛ wɔntumi ankɔsida ne ho as nothing tina everyday wobɛte yɛ se wei ɛne wei anya asɛm discrimination ɛwɔ politics mu discrimination wɔ polisifoɔ mu discrimination wɔ asɔfoɔ nketewa ne asɔfoɔ mpanimfoɔ mu discrimination wɔ doctors ne nurses mu enti esi ana sɛ nka wiase nyinaa ɛyɛ bia nka yɛso a yɛkura yesu din so nka wɔ sɛ yɛhu bi wɔ yɛ mu dabi na sɛ the water has fall into the what the kodoɔ no hello correct grammar na sɛ ewiase no wɔnya kwan yɛ wura deɛ bɛyi kodoɔ ne enti aka sɛ ɛbɛyɛ dɛ yi ɛbɛsenke wow because yɛn no mu nyinaa na te yɛwɔ wiase deɛ nanso yɛn mfiri deɛ yi wiase yes kadeɛ ehu no ka wɔ sɛ yɛfa nsuo no so bɛni kwan sɛ nka nsuo no ɛfa yɛ mu ayi sɛ deɛ duro point sɛ deɛ yɛn hu wɔ nsuo n'ase ne nyinaa bi no ɛɛfuru wura mu nti sɛ ne yɛn nyinaa yɛ one ɛna the time a yɛn yɛ bɛ wura mu no wɔnim deɛ asi yɛwura nsuo nim ɛna nsuo no so wura deɛ yi te sɛ deɛ wɔde bottle awura ankure mu no ɔn sɛ nsuo no bi kɔ bottle nim ɛna bottle no so akɔ ankure nim nti yesu sɛ yɛbɛtena ne mu na ɔno so ayɛ dɛ atena yɛ mu ba wei deɛ anyɛ saa yɛatena wiase na wiase so ayɛ dɛ atena yɛ mu nti yɛbi di afra ba yɛ sɛ wonyɛ nsuo woyɛ kodoɔ meboa sɔfara sapɔ awura nsuo mu kyerɛ sɛ ɔyɛ nsuo ɔnyɛ nsuo ɔda so yɛ sapɔ nsuo ɔwura nsuo mu waka mu wonya bɔnsam o ba bɔnsam awura wo na so awura no nti me one day menye nyame ba nyame bɛwura me na so mɛwura nyame ata ɔmo ntena se nti sɛ wobu ho sɛ woyɛ obi pɛ woboa ɛsom wɔ ewu ntimi da abusua ɛɛdin yɛ o me se sɛ ɔpɛ nkwasi asɛm ne abote sɛm paa ne ahisɛm ne ebufu sɛm ɛwɔ wiase ate asɔre muni bi de nti a meka asa meka na nta gezi sere ɛne sɛ company deɛ ubie na reche me manager odi nsɛmfu na deɛ na wɔsa me yɛ no pam no yes pɔni sum meboa yes wiasefo awa deɛ enko ya utimi yɛ dai gyaa no obi ni mo sa fia yɛ nsimi sɛ wo gara ne te wa amoa wa fa foforɔ yɛ di utimi pam no Ghana aban woyɛ adwuma na wonyɛ ne yɛ utimi yi wadi obwa ba wada ba here hello aha prison ni mu ye kokko to kra is against the law ɔsenti nyansani ba ko ni mu ɛna mo de masɛm ko wona won tene de yi anim nti na sɛ ye kra court kra ye nkokko obi sisi wu no wɔse pene so mamu nya aprapre ade ne ye ode no bi no pre ho agama no fast ebi sɛ wonim sɛ de ekuta ye bia no nyɛ yenya ni da so nti no ade bia obi no pre ho bi o say leave that thing leave it agama no ya fast free ho agama no enti mo je so sɛ kosa I didn't you GD enti wɔse de obetime agina mu akosidi yɛ ne ba gye ne nkwa ɛna mi senior brother friend mi sisi aka quotation bi kyerɛ mi nua mi di n'akyi the last ɔbaa ha aya esua deɛ odi mi manim no yɛ sɔfo baptist ɛna ɔno nso so de odi mi akyi no so mi nso mi di n'akyi so yɛ sɔfo wɔ Accra nti tɔda yɛhyia sua deɛ na ɔno no teachings ne wei teachings ne teachings one service forever saving yɛatwe ho a nsi nti anɔpɛ no obusa mi sɛ wada ba sɛ adisɛm kaa sɛ yɛwɔ nipa no bi wɔ hɔ a sɛ otimi ekura nkwaboɔ no kɔsie we ya mempepa wɔn din mfiri deɛ nkwanwoma na obusa mi sɛ yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a na sɛ wɔn ahwɛ ya adeɛ a wɔka sɛ mempepa na kyɛ sɛ yɛtimi yɛ dɛ pepa hello
mempepa ne din nti obisa me sɛ na sɛ yɛ nyamesom no obi wɔ hɔ a ogoro yɛbɛtumi apepa din anaa sɛ because Moses so kan bi sɛ Awurade pepa deɛ yi Mpepa me din. mpepa na sɛ wowe ma nam sɛ da bi yɛtumi pepa wo menya mfanalize hello enti me nuanom a yɛtwa ahyia wɔ ha nkwagyeɛ na bɛn kyɛn berɛ a wɔse yɛgyidiiɛ no womiɛngyae agorɔ die no womiɛngyae namfosɛm no womiɛngyae kasa no hello because mehu hwee na mente hwee o deɛ mepɛ hu ne deɛ mepɛ ate no menya hu na mentee soso deɛ mpɛ sɛ mete yɛ sɛ akwapa nokwafoɔ wadi kakra yi mu deɛ nokorɛ mentee o wate bi kɔwura anigyie mu ɔkopa no akɔwie wate bi anaa waka bi hello hi ama teaching someone here nti mom yɛn taking them serious na agya waka hɔ na si pastor ɔse na mmom monsɛ Awurade Yesu Kristo no na moma honam so hwɛ na ne nkɔ akɔnnɔ mu kɔ bato asi bra 14 ni biem 14 ɔse na mmom monsɛ Awurade Yesu Kristo no na moma honam so hwɛ na ne nkɔ akɔnnɔ mu full stop hallelujah praise the Lord enti deɛ makyerɛ mu abɛduru mede ma no bɛsia no bambɛyɛ demonstration bi akyerɛ mu yɛwɔ de wɔnante wɔ honam mu yɛwɔ deɛ ɔkasa wɔ honam mu yɛwɔ de odidi wɔ honam mu yɛwɔ de ɔdwene honam adwene nko ara nti wɔsɛ ma mo nwene nneɛma a ɛwɔ fam na mmom mo nwene deɛ yɛwɔ soro nti ɔno wɔdwene 20 years time aborosan obɛtumi asi sɛ ɔba bɛyɛ the richest man on this earth sɛ nyame yɛ n'adom na ɔpagya na obɛtumi awale mmiɛnsa aka ho sɛ ɔbɛtu kwan akɔ ha ɔbɛyɛ sei ɔbɛyɛ project wei ɔbɛyɛ wei ɔno no deɛ saa honam dwene no ɛne wɔ ne tirim nti nyame boa me paa na metumi wale paa me ne me yere paa da bia ɛbɛda nan kwasea kɔda yɛbɛtutu akwan yɛbɛkɔ ha ne yɛafa ha ne yɛsi ha ne yɛgyina ha hello hi ɛno na ɔdwene ebi anadwene nam no amen sɛ mo nwene deɛ ɛwɔ deɛ soro mintimi nkɔ ne nyinaa mu nti owie yɛ no na ɔsɛ honam wei ɔwɔ identification nti bie as 5 no to Peter mo hɔ nom no yɛ ba abɛsua adeɛ bi wɔ ɛyɛ mo hwɛ adeɛ ɛyi bra Linda bo wan si gya atɔ dɛm ha ne Linda bra dede ɔwɔ yɛ wama fa adeɛ bi bra fa plate bi bra sɛ plywood bi koraa bɛyɛ adeɛ bàtà ɔmo hwɛ adeɛ mo nso mo mmra nipa mmiɛnsa nsɔre mmra na ɛdan no wɔsi ma ehu asɔredan biara ɛwɔ n'anim mo hwɛ adeɛ maame bɛ gye baako bɛm ɔso gye wei baako bɛm gye wei baako ɔso bɛm yɛwɔ identification nso mo hwɛ adeɛ ɔsɛ flesh house identification wei nipa mmiɛnsa a ɔmo ayi ɔmo ɔbɔ asen de yɛdi kan akyerɛ wɔn bɛn na yɛ kɔ mu biem saa nipa mmiɛnsa wei mbaatɔ nti yɛntumi identify wɔn nso ɔmo nyinaa wɔ ɛhwene ne yɛni mmienu nso yɛhunu sɛ nkrani ni nie yes togo ni nie nso wɔ ha ɛna nso yɛ de ni takorade mo nyinaa mo yɛ falling nso yɛ de onim woyɛ nkɔkɔɔ ni nie anam bɔ ebusa wo hu no onim ni kurom onim deɛ ɔyɛ woyɛ dɛ ɛyi tasela yɛ sɛ wɔkɔ aburokyire wei sɛ ama Nigerian ama Ghana oduwɔ sɛ amesa hwiniɛ yɛntoa so ayo nkɔkɔɔniɛ
you are what? Kwaunie. Okay, also a Kwaunie. Enti Kwau Togo na Nkran. Yanwe. Sa enipa wenti ya ka se weni enti wu. Ma mi fu ejina obi ama mi awura ane so obi ama yi ni ba nti omu. Bia behu. Ombehu beboa. Enti flesh our identification we fie ni we kan ye wo car din nti obi etimi kire ne car meboa so da ne ye car de Opel meboa ana Mr. Vango car ne de car Jaguar Chrysler na me de ne ye Highlander hello hi nes I'm high yes hello enti sa cars mi ensa be enti hu obi ade behu ye painting the color said dien ubehunu true enti chemu wo mtina asole na ye flesh a Paul ko mu say adenti na mo ta asole da mo ho a we ka say we ye dia na carnality no honam no e di nto say honam di mu bebre be kwa kogu dia prison adwuma ba kono no two o ma ntimi ngura nyankopon aheniem 2 3 osa wo mpapa mu otimi kire de ye ne dia ba hunkunkunu asubone ensomo asubon afa yenhwe ye hu ne sa ne ma gutom we de ne ye red we ye blue we ye green meboa Linda fansuo ni bra we ye nyina Pillar of Zion Church for we suban ode bae na ye blue we de ye red we de ye green eno mu de ko basu o maji Yesu adi ya bo wasu ewo Yesu Kristo din mu fanum ewo Yesu din mu sa peda ebra soro bon sama Jesus hallelujah praise the Lord and ya bonasu e ba to ye hu se pipa na fa na asem foi afo ya mfane hu nyina num ye numa pagya no ba ne ma ne sisim dot na wo ho anase ko era so ho yanko we so ya bawasu ewo Yesu Kristo edimu amen kwa dwen sa kirem pagya ono so de na yehu afo efo ya kokko ne twetwem ne ko yanko ya bawasu ewo Yesu Kristo dimu ono so ede ne hu ye afo pen na frim na bi enfrim afe monka ni nyina mfra monka mfra fa chance tire ni bra fa ko jina afe obi an ko yini die enfrim obi atime yini die yes tinesa ye nkwaje ho adwuma awie pay anase nwie pay e was second level that was say head yako hello and the paul say but more ye nkwaje ho adwuma ne yedai ewie complete it we wa accept me kira madwen satram wa accept say eniema no wode kika pipa we mu no wode sisimu dot efida mi hia na me kasa kire no wa ma ne nsa so se omfa bie mu nyadai ensim bie badada na ewom ne de yedai ewom eno no wode abenu nsuo ni mu no wate ase nti de ye hwan ne se won sa amfa bie mu enkoሲsim ba wo be firi nsuo ni mu akọ no ebe wo pipa na ebe wo nti John ebe hande ya ma Jesus hello to another level, second level. Enu de ye ku wie paye. Enka ye hwe division emma ni discrimination emma. Ma me momra. People na wo. Afi obi ansa nyi fufuro. People ni nyina awo. Ye de ya bo nsomo subo na wie ama na wo. Aka oja ene de be yi. O konkron. Aka oja ne de yi. O konkron. Ehona Peter ebe kasa ase
ebra omukọ twen awurade ani bompa ye nkonkru no wogya ni sane wie ye no omunya nkọ no Peter mo na we timi kọka sɛ na ahenie ne bɛyɛ hwan dia we nuanie we die nie menya wo dia so wonya me dia me mpipa ne kɔkɔɔ no mpipa ne red no me die ne blue no ade no so da so tue ma yehunu enti wɔ se ɔno de odi machi ba no de odi ma ya atum fa hwese no mu nyinaa hwɛ fa de ne bra Amen. Afi yanko kai quotation no. Acts chapter 5. Atro de ho asotwe. Da bi onya ayo 38 na sese obi anka se verse Acts chapter 4. Verse 32. Ko Oso no bebre a wagidi ne wona akoma no nkra ye baako. Omu bebre a obi anwe omu bebre a 1 2 3 a omu gidi ye no. Akoma no nkra ye baako. Omu akoma ne won nkra ye baako. Ene omu kra ye baako. Obi anwe afi obi ameyi ni de. You there? O de no way yi. You there? Sa enyama miensa red blue and a green ade na asi ase baby ni nyina aye de enti the whole world from earth to heaven, from north south east and west dia di ne timi make oneness and as a unity. What? No, in Christianity Holy Spirit is what? And so far as I don't have Holy Spirit, don't come and tell me sir we should be one. Wasi wo munyina kuma ye de ayi baako enie afi obi ameyi ni de me boni kokko me boni tuntum ne kyera me da bi esi omunyina ye de ayi baako to asobra no biara nkase de wo eye ono ale na obi ankase de wo ye ono ale dia enti afi we nkyera me de ne de no onkase enie na onim de ehu omu kra ni me kyera ma de baako saa nipa mienu we na me ma wo ma de baako tissue no ekote bibla me ma wo ma de baako ade baako we say omumiensa enche ana o de let's take a pen kura ana o de ade baako nipa miensa ebeche ade baako ebe possible but ebetima ye possible. Hello. Enti honkonkru mu no ana honkonkru nante ni na subo no honkonkru mu nante no unza didie kura mu didia na pese ohwemu a anwa ntokwa besi utimi ga ejibi ya ai obi afa family em badia asia dan nso yetimi ka senso we ye fechen we. Hello. Enso we feche we enti wase omunyina akoma na be baako because enso yi ye hu say ade na baako ye red baako ye green baako ye blue enso say ade na ye hu ni nyina ye one to omunyina akoma e be ye baako to
2 na di ai ɔsɛ ɔnɔma nyinaa bɛyɛ kwasafodia na asomafoɔ no de tumi kɛseɛ di Awurade Yesu Kristo wusɔre na asomafoɔ no de di abai tumi kasa kɛseɛ power wɔde tumi di ai kɛseɛ edi di ai Awurade Yesu wusɔre Awurade Yesu wusɔre ɛho adanseɛ na adom kɛseɛ wɔ wɔn nyinaa so na adom kɛseɛ saa adom kɛseɛ no na ka me srama church amen saa wusɔre adom no ka mmra wo so ɔno akora ɔnyine wo ni nti wanye so nti na Yesu masa Bible is a mathematics o ti wase dan ma hu asɔre dan bia wɔ nanim because nyina honkonkno so bɔ no bae no yɛahyia dan ayɛ baako basan so bɔ so bɔ no de yɛda so identification nti wɔn a wɔbɔ swimming pool no kwada ne wɔ approach wɔ bia tina we si Methodist nko Roman ko Pillar of Zion Church nko we yɛ me dia wɔse hwan ne Apollo hwan ne Paul enti honammufoɔ na ɔmbɛfra yɛ mu ni nti da bia problem ɛbɛkɔ so ɔmo na betimi akyerɛ sɛ we dia me fie wura abanakosi so yɛ program of Assemblies of Joe Bao na mkɔgye student mattress bere omumu bɛda so akosi wura dan ho a ɔhwɛ saa na so sam da so we yɛ dia ɛna ɔsɛ akosi mu dia yɛ gye bɛda so wie de bɛba sɛ Jesus of Joe frame was we yɛ dia ɔhwɛ saa mu da so we yɛ dia wɔhunu nti wɔse Yesu bɛkɔ no wɔse Peter John Andrew Bartholomew Philippo monya baako sɛdeɛ me ne nti wɔn deɛ ne sɛ na ti o wɔn konkro na ban bi wɔn nti no they are three but you can't see their difference because of the fire ne nti no three na bɛda ne one deɛ na esisi mu na yɛ bɔnne no so ano so asa ayɛ dɛ ase enti wɔn konkro nkoa ne timi hili abufuo ɛnyɛ afutuo yɛmfa drug entu kokobɔne it takes the Holy Spirit yeah tisi wɔsi pipa na wɔsi ntɔyɛ wɔ mu nyinaa enti wɔdwaman no sister ɛnyɛ duro tablet ɛna ɛde stɔpo nsa nom to ba na ɔyɛ watɔ nsa mu no daabi ɔntumi nyae korɔno no ntumi nyae it takes the fire and what is that fire is the Holy Spirit. Amen. Saa nneɛma adeɛ baako wei ɔmu bɛkyɛ ɛnyɛ yi basi etwa gya ne tum wie na ɛdane nso a yɛbɛtumi akyɛ ama ɔmo anase yɛntumi nkyɛ na ne kyɛ ne sɛ nso a ahye a yɛkyɛ obi tumi ka sɛ wei yɛ fɛ wei nyɛ fɛ obi bɛtumi aka ne nyinaa ka abom ayɛ deɛ yi baako nso anim onyam yɛ deɛ yi baako nso gyidie yɛ baako nti adeɛ no sɛ ekudom sɛ ne yɛ te deɛ a obɛka sɛ sɔfo wei deɛ so kyɛɛ me wei yɛ sisi me deɛ ne ha yɛ fi ba sɛ yɛ ma ho nkonkunu bam na wotwa gya ne tum na dane nso a yɛ sawe deɛ ma no sawe deɛ ma na wei ntumi nka sɛ me nso no nyɛ fɛ tina last 2 years igla wa me ka kyerɛ mo hɔ no Bible say sɛ ɛnkyene ayira ne da nti church if the sword ɛnkyene ne da yira ɔsɛ deɛ na de bɛsɛ ne nkyene ɛnyɛ ma hwe biam gye so yɛ da nti church a wɔn konkro anim no is not a church. Is there any flavor in the white egg? No. Job na kan wɔsɛ ɛda bi wɔ kokosafufuom nti mɛmakuo no mo ba honam mu a tina leadership we pray and choose. You will be where you are cracked, or you are cracked. But I don't want to say, "Money ni pa nyansa na hon konkro ayedai." Na say, "Yen dispensation when the yen you hon konkro mfiri bibia mo." O yen say, "Let us walk in the Spirit. Let us live in the Spirit. Let us pray in the Spirit. Let us think in the Spirit. Let us sing in the Spirit." Wow.
na ebra na eba na nya wie du se enokwara so ne be so de gya no honhom ne de ayi nti se wanya de di kan na kwohwehwe de di akire no ye de unu nsuo mu no ye hu dot no let us pray owie fa nsuo no ne sapone bra owie no ka se afi se mo tena mi mu na se me nsem no so etena mu a bibi biara mo bubusa no agya ne dim nya mari dim do besra na so ko wuro man ya munya sa nkura asesem no yes na munya abosom koto no wase mamon koto nsole honini statue bia de ewu wiem asase so na asase ase because Awurade hunu se ebre bi beduru a ye beye ono an statue so ono ne gina ono tinipa nkoto nsole nto ye nyansafo e no se ade bi e wo soro ye abofo e no nyankopon enti so be ye angel statue sa bakoto sore na e bosom yes Roman for you now some abosom. No crapa. And I say there's no other way apart from Jesus. He is the light, the way, and the truth. No one comes to the Father apart from who? Jesus Christ. And I say bibi biara mo be busano wo de bai. Dimu. One come Mary. Who is Mary? Mary when you supposed to be our heaven. Yes. Mary is a human being. Now even though Mary no na who Jesus. No. He gave birth to the flesh, but God provided the son. Okay. Also, for unto you a child is born, for unto you a son is given. And our Bible because for God so loved that he gave. Kinya marry na who yes. That's him. He saw mama e ko Roma ye sugu no so kan so nyai. Kachira no so nyai. En so ni bebere wa ya bosom som pa asole. I baako wadi nkwase me se meko ka che so fowa ta papa no kwade emfa na wonche no papa panimu pa wo ya so ye so fukura wasa awale mienu na akura ketekete a wafa ne se obehwe no na wo se ewe no ayi o muso ye nkansa so fu asemwe me see the whole world and the Jesus so ne yegu no hallelujah. Enti wasisa wotena mimu na me so metena mu ahwe nsuo ni sapo na adi afra no yi nsuo ni firim ebe abi nsuo ni nya sapo na sapo no so nya nsuo enso mo di afra enti wasisa wotena mimu na me so metena wo mu a wonderful hello hi enti the man here dan say etoda because of the grace mama kwa ma nhu no ja abo me so no I can go with the water munim secret wo say me de rubber e nsuo we mu a nsuo ni bi beba rubber ni na rubber no so akomiti say to down metimi apagya bottle na afirim na nsuo na ba bottle nim na me de nam me boa ena to da so a bottle ni betimi ada nsuo na nsuo we so de bottle no yede enti wase say mo de honhom ne nam na mu nim ra no de ase wonderful anunti na yan etoda yes yetimi operate Holy Spirit no me boa but that one no be taking all control ni there eno no na afeso fo no say he's going crazy and was mama moro nsa na emo munyama wade bai that day ya da eno no de nam ne there masa no there no control eno no na there wo so wo mu no e ma timi ni sada me bia de bomb paye e bia de sua de ana say bia wo de ye deliverance bi wa utimi stop bomb paye mani pa na utimi stop mu ba bia aduru hallelujah that's what be for hu that's what the walk to heaven now that the no control that be only control obe for kra na na jo a udam sei no de walk but so obadu be sia asase su no yi ufiri we mu a ensuo no da so wo de ahin we mu but on ensuo ni bia bedim ba da we mu kwade ya unni turning point and no timi de wo call so wo akotira wo ne ma entabusafo embremu de ne koko bone da so tene so no konkuru no ogya su bone wonya dai onyan de na no ha no ogya no konkuru su bone wonya dai onyan de ntokwa ha no konkuru no ogya su bone onyan na bibia so ntimi nse saade na apart from Holy Spirit and fire baptism third one aye pon eye bidie ni de no ene so ni ewiase full of darkness
full of darkness. Bɔne su yɛnante te sɛ deɛ yɛn pɛ yɛn nananom mogya su nyinaa yɛ bɔne adwamammɔ awadeɛ mmienu tantan tiwei yɛdware yɛn ho atena asɔre fie nananom di communion kɔmpaebɔ nso wɔn ntumi anya adeɛ tene wɔn ntumi anya kronkron te saa bidie wei sɛ mehoro bidie wei yaa ne pɛ sɛ yɛ fitaa abusafoɔ mebusa mo ɛbɛyɛ mehoro na adeɛ akye na adeɛ asa mehoro ama bidie no nyinaa saa mehu deɛ yi. But when in the Bible says with God all things are possible. Na mmom sɛ honhom ne ba mu a sɛ ogya ne ba mu a na yɛtwa gya to saa bidie tuntum wei mu a ɛhyia ɛbɛda ne deɛ bɛyɛ so ne kala yɛ sɛe white. Wonderful. That's the work of the Holy Spirit. That's the work of the Holy Spirit. Busafoɔ enti sɛ yɛde honam ɛda so nam deɛ a ɛne yɛ church na ɛbɛbrɛ enti sɛ asɔre mpanimfoɔ yɛ asɔfoɔ moka sɛ modi nsɛm no nyinaa akyi a mobɛwu. Hello. Hi. Me, I'm so sociable, but I'm not friendly. That's my nature. Me is so sociable, but I'm not friendly. Ihu obiya ye maame, oba biya ye ante. Bema biya ye eja. Biya ye mi nua na me namfo no. Ba me nya wie na me pon kwose me dem asa. Toda me fon kura me pa na me so. Me ni adamfo biya, me ni onua biya, me ni obiya. Because at the long last, nipa no de obetima akwa akuduru. Hello. Obi okra oye wade a na bini ne so wa twatro mo se de wa ya ma nya no aka sia gonya ma do sei ha mo so obe ka de obe kai wonu mo de wa ya ma unyina be si tiri twan. Yes, that's nipa enye wono a. Hello. Hi. I'm telling you, a normal so utimi yasa. Because when you inherit say Japadi na ye onkunku no oja no. Say onam ni moja ntumi nya bi. He said ye oja na bona so nti wa onkunku na ba mu obi ma oyere so wo adwuma ye. Enya wa adwe so obetima ye se wo. So obetimi dia agi se ja ne dia to ni mu. Enya sa de ya bompa ye ma no. The same as church. Nti emmoa na epro nipadua ema na ye eye condemn eno nti ne de ko hye fridge ma ya prevent from sa emmoa no nti nipa no be se fridge 100 years kura 1 week okodi asase mu ade na esi emmoa no shaase ye adwuma buta se sa ammoa no aya na enana ye si di hu nyina to hu nyina no ede na emmoa no timi ko profu no amumusa nti ewuwemu nti sɛ Yesu wɔhye a enipadua foforɔ na ɔde ma yɛ o tie nso ntimi medane tissue ni biem enipadua foforɔ nti wɔsɛ sɛ aburufoɔ antɔ fam a ɛte sɛ deɛ tie na nti yɛkɔ amena nim a na yɛporɔ yɛsɛ bifi foforɔ yɛhye yɛdane nipadua foforɔ. This is my deepest desire for the church, for us to transform and live like Jesus Christ. Be like him, because if the other day he raised up from death, we will be like him. May God bless you all. Amen. Amen.
My God. And do you so say won konkno ene wo tana de yero de adwuma. Ti na wa wonim de ene wa wo sua hunu. Ene wa ho oden. Ene ti na wo bre no. Ene ti na wo so be so ni pa ni no. Sanka wo na de wo nam a. Ko be mo wo se to so no nko ani. E wa de wa ma ya ba ni jaya. Asomia